Ɛsi a yɛkasa, wokɔ all the assemblies a, ɛyɛ coordinating directors ɛna ɛhwɛ akyire. Na assembly members a ɛwɔ hɔ se coordinating director a wɔwɔ Adanse North no, wɔmmu adeɛ, kyɛ sɛ wɔmfa mmara nyɛ adwuma, kyɛ sɛ ɛna wo sɛ Afei na waba ana? Dabi, sɛ ɔno na ɛhwɛ akyiri. Ɔwɔ hɔ dadaada. Ayi na Wɔn ɔmo hwɛ yɛ adeɛ atenaa. Office no bɛda hɔ no. Nti afei na ɔmo bɛhu Ɔmo hu sɛ adeɛ. Ɔdidi egu ne bɔtɔm, wɔde assembly no edidi ne bɔtɔm. Yes. Oye kuya. Ahan, nti wɔn nte aseɛ ama report no enyaa ne sɛ ɔmo ɛsɛ ɔmo bɛ chase no out of the office. Na adeɛ wei ɛna ama saa nkɔmɔ a ne yɛdi na nɔpɛ yɛ start saa nkɔmɔ wei. Mekɔ ahoma no so na me ne assembly member ɛwɔ Adokwai electoral area, ɛwɔ Adanse Asokwa, Adanse North, yes, Adanse North. Me ne no di nkɔmɔ ɛna anɔpɛ yi. Ɛfrɛ no Honourable Kennedy, Kennedy ɛwɔ ahoma no so. Me nua, mpakyɛ, ɔte me nka apɔmbɔkɔ deɛ? Ɛgya no adom, me ho yɛ. Na ɛdeɛ na ɛkɔ so wɔ Adanse North a yɛtete sɛ mo coordinating director kyɛ sɛ mo chase no out, anaasɛ afei na mo bɛ chase no out? Oni wɔ akyiri, oni wɔ akyiri, mpakyɛw. Yo, wo nua, meda ase. Na menkyia wo, na menkyia wo ne w'atiefoɔ nyinaa. Akoma FM anɔpa yi, mekyia wo bibiara. Yo, me nua, mekɔ m'asɛm soɔ no, ɛ woba Adanse North District a yɛ capital yɛ Fɔmena no a, agya, yɛni ahu sɛ abato asesa ama ɔmampanin foforɔ na aba. Nti yɛ coordinator, district coordinating director, Nana Ɔkra Kwame Tɔma, ɔno na aban abɔ ne din sɛ ɔnhwɛ kyerɛ. Na papa yi, nneɛma bi a wɔreyɛ no, kyɛ sɛ wodwen ho a wonte aseɛ. Ɔmfa mmara nyɛ adwuma na wɔmmu assembly members anaasɛ even staff koraa a ɔne ɔmo yɛ adwuma no, ɔmmu obiara. Ne nyinaa ne sɛ ɛnkyɛ biara yɛbɛto Council of State election, na pɛ Ghana mmara no kyerɛ sɛ assembly biara bɛyi nnipa mmienu a wɔyɛ assembly members na wɔn akɔ akɔ represent region no na yɛyi Council of State regional rep. Na ɛno na nomination no baa out no, assembly members no hyiae ɛna yɛyi nnipa mmienu. Nti directives no sɛ yɛnsɛnde edin no anaasɛ yɛmfa biribiara nkɔma district coordinating director na wɔn forward to regional ɛyi yɛsi office. Ampa, yɛ PM ɛyɛ saa adeɛ no. Afei yɛn nkɔte nkɔte a papa na gyina ne tumi so asesɛ din na assembly members akɔtena ase anominate no de kɔ no, wasesa no ɛde ɔno ara ne nkɔfoɔ bi edin na ɛdɛ ɛkɔ. Yɛfrɛ no pusu n'ahoma bisa no sɛ, "Papa, asɛm sɛ ni akyɛ na ɛte sɛn anaa sɛ ɛnɛ na wɔba abɛfa deɛ a ɛne yɛnim?" Afei nso yɛn ara ni tua drip machine a ɛbaa nanse a ɛyɛ aban dada a otwa mu de bɛdom district assembly no, Adanse North District, yɛn nso nya bi. Na nea ɛni sɛ ɛsiane sɛ ɛbaeɛ no ama ntɛm nti, assembly members yɛntumi ankɔ general meeting anyɛ nhyehyɛeɛ biara amfa ɛho. Ɛno nti yɛyɛ sɛ yɛkɔba a, na afei yɛayɛ nhyehyɛeɛ na yɛho kwan bɛfa so a saa drip machine no ebɛtumi ayɛ adwuma. Afei yɛn nkɔte a yɛn nso a papa yi afa drip machine yi na wɔde yɛ adwuma gu ne bɔtɔm, ɔde yɛ adwuma gu ne bɔtɔm. Ɛna obehu na truck wei nam ha na afa nwea na ɛkɔ, ɛna obehu na payloader nam ha, ɔkyena bɛhu na wɔ ha. Ne nyinaa ne sɛ yɛyi yɛn kakra yi nyaa ne sɛ papa no de machine no ɛyɛ adwuma egu ne bɔtɔm a assembly no anim ho hwee. Ɛna dada na ne assembly no receive 1015 bags of pet a ɛyɛ assembly ne dea a yɛwɔ ho papers na waybill ne adeade nyinaa. Afei yɛnim sɛ ɛwɔ stores. Nansi a yɛkɔ yɛ yɛyi kakra sɛ yɛkɔhwɛ sɛ pet wɔ hɔ a, papa yi ne nkurɔfo bi ayɛ kana abɛsesa pet ne nyinaa every assembly stores hɔ. Ama me ne wo kasa yi, yɛtu anamo kɔbisa no ho asɛm a, ɔka kyerɛ sɛ ayɛ aban no sesaeɛ no ɛna party mpanimfoɔ bi ɛwɔ mo fia NDC firi region ɛbaayɛ ɛbɛsesaeɛ. Ɛnsɛm nwan sɛ yɛkasa deɛ ɔnni baabi kɔ pɔte a pet no wɔn de kɔɔyɛ ne sɛ, ah, na papa a wo sɛbe woda yɛ nyinaa ano a aban agyapadeɛ yɛn hwɛ abɔ ho ban deɛ, na ɛdeɛ na biribi sɛ ɛtumi ba nanso sɛ woyɛ nhwɛhan ɛma wɔn bɛfa kɔ. Ɛno nti papa no yɛhwɛ ne nneɛma ne nneɛma bi a ɔreyɛ a, me nua, ano ɔden. Enti ɛno na ɛmaa Honourable Members yɛsɔree sɛ sɛdeɛ ɔreyɛ no yɛntumi ne no nyɛ adwuma bio. Enti ampa yɛkɔɔ hɔ na Na deɛ na wote mu me me in fact sɛdeɛ mo yɛ yi deɛ adeɛ a mo yɛ yi ehu because abusua wo ba yɛ Facebook page Akoma 87.9 FM videos a yɛ yi mo de mo ankasa mo padlock akɔ lock ne office esi a na me hu video na me yam ahye me mo abɔ kogyan kyɛ sɛ mo nte aseɛ within a short period a aban ɛsesa yɛ yi mo ahu sɛ mo coordinating director wɔmfa mmara nyɛ adwuma, n'ani n'ani nsɔ adeɛ, wafa wafa assembly hɔ abɔ ne bo, ɛna ɔno ankasa yɛ deɛ ɔpɛ, ɛna mo nso so moafa mo ankasa moafa padlock, mo ankasa akɔbɔ mo deɛ na moalɔke no sɛ momma coordinating director nwura de adeɛ a moyɛ yi. Wonim sɛ ama amanfoɔ se mo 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 deɛ moyɛ yi yɛ NDC sɛm na moahyɛ aseɛ, NDC assembly members ɛna moahyɛ aseɛ na moyɛ saa adeɛ no wɔ hɔnom sɛ mo mopɛ mo nkorɔfoɔ bi a mo pɛ sɛ ɔmo kɔkɔto ayi ayi council of state aba ɛna mo mo yɛ sesa no ne ade nti ade a mo yɛ no ehu ɛtan. Akra, Me tie paa, me tie o because deɛ mo yɛ yi a me video a me hwɛ yi no ɛnyɛ ɛnyɛ adeɛ a ɔsi ɛsosɔ so. Akra yɛ te aseɛ, deɛ ɔmu nyinaa ne sɛ yɛn ne yɛ pɛ ne yie nti yɛ tu anamɔn ɛbaa papa wɔ hɔ. The District Coordinating Director sɛm, yɛbaa wo hɔ sɛ nea ɛnyɛ yi biara no, yɛn nyinaa yɛntena ase na yɛmfa yie nto yie. Ɛma wo koraa womaa yɛn assurance sɛ nnipa a wɔbɛsraa yɛn no, wobɛfrɛ wɔn na yɛn nyinaa yɛatena ase na yɛahu baabi a Assembly no property yɛ ɛwɔ. Afei yɛnkɔtenkɔte a yɛnte ho hwee, yɛnte ho hwee, yɛfrɛ wo nso a womfa. PM afrɛ wo, afrɛ wo several times, woamfa. Ɛnora no, yɛyɛɛ sɛ yɛreba hɔ na yɛne wo nyinaa aba abɛtena ase. na yɛdi yie ato ayie sɛ din no a wɔasubmit no, deɛ yɛde maa wɔn a, anaasɛ ɛnyɛ noa. Na afei. Afei papa yi huu sɛ yɛreba a, wɔn na ɛkorɔ no, wɔti dɔn, wɔkɔ. Na sɛ wokɔ Nti deɛ na seesei wonyɛ no w'ade. mo, seesei no mo, mo, moapam no, mo, moayi no adi. Assembly members, moayi coordinating director adi. Saa na mopɛ sɛ mokyerɛ? Assembly members, yɛnyii no adi. Yɛnni tumi sɛ yɛbɛyi no adi. Na deɛ Ha, yɛreka ne na sɛ. tumi bɛn na mowɔ sɛ, tumi bɛn na mowɔ sɛ mo ara mobɛtɔ mo padlock na moakɔ akɔ locke coordinating director ne office? That's the question. Tumi bɛn na mo mowɔ? Me that's my question. Sɛ monni tumi sɛ mobɛpam no a, mobɛyi no adi a, monni tumi nso sɛ mokɔ locke ne office. Deɛ ɛmaa yɛtuu saa anammɔn ne sɛ, papa a yɛafrɛ sɛ yɛreba wo hɔ na wanya nteɛ sɛ yɛreba wo hɔ, ɛdeɛn na ɛwɔ sɛ wotu kaa de dwane? Na ɛsɛ sɛ wonyɛ w'adwene sɛ wobɛ wobɛyɛ adwuma wɔ ɔfis hɔ. Ɛno nti na wodwane. Ɛno nti na ɔse yɛn nso yɛyɛ law abiding citizen nti yɛbɔ assembly no ho ban. Ɛno nti yɛ lɔɔke no sɛ ɛbɛyɛ a papa a ɔrehwɛ akyire na wafiri hɔ na ɛnkɔyɛ sɛ obi bɛsi akyire akɔfa ne kɔyɛ nneɛma bi de asɛe assembly members Ade so a mokɔeɛ no mokɔeɛ na wabue office no da hɔ a na ɔnlɔke no. Yɛkɔeɛ no office no Ɛfa baabi yɛbuebue gugugu hɔ. Ah! Wate aseɛ? Ɛfa baabi yɛbuebue. Mpakyɛw entrance gate no yɛ sɛn? Ɛ ɛ ɛkwan a yɛfa so wura hɔ no ɛyɛ dodoɔ sɛn? Gate ɛyɛ four ɛna ɛwɔ assembly hɔ. Entrance ɛwɔ hɔ yɛ four. No meka to ne office nankasa office no a mo mo de video a mehwɛ yi wo na wofira ntoma no wo na wo lɔke office no right? Sɛ wo na wokuta hammer a pampampan wobɔ yi. Mepakyɛw nte saa. Mebisa sɛ ɛyɛ wo a, wose nte saa. Adeɛ no ɛte saa? Yɛrebɔ adeɛ bɔ ɛde padlock ɛreto mu, wose nte saa. Ɛyɛ wo anaasɛ ɛnyɛ wo a? Ɛyɛ me. Ɛna mese daabi nte saa. Ɛnyɛ wo a? Wobisa sɛ me mekura hammer no, na mese daabi ɛnte saa. But ɛdɔm a yɛ ɛdɔm a wɔn wɔ anim hɛ, woka ho bi? Yes. Atare bɛn na na wohyɛ? Akora. Mepɛ sɛ me spot you in that in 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 that video. Wose. Mepɛ sɛ me mehu sɛ wo nie in the video. Ɛno deɛ ma no nhaw. I am part of it and me nto nsa sɛ na menka ho. Meka ho bi. Ɛna wose entrance no yɛ maako maako four but meka entrance to the gate to coordinating director ne office ɛyɛ dodoɔ sɛn? Ɛhɛ ne hɔ yɛ one. Ɛna wose no abiebie baabi deda hɔ ɛhenfa na no abie a. mo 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 kɔkɔ lɔke no? Wobisaa me sɛ assembly no entrance yɛ sɛn, ɛna me kyerɛ wo sɛ ɛyɛ four. We have the entire assembly ɛna yɛwɔ coordinator no office. Nti the question was, wobisaa me sɛ entrance ɛwɔ assembly hɔ ɛyɛ sɛn, and then I gave you the number. Akoma FM 87.9 Ɛna mebisa sɛ coordinating director no ne main office no gate the gate to ne main office ɛyɛ dodoɔ sɛn because mebisaa sɛ Ɛyɛ one. mo se mo lɔɔke no because wa watu car na car no ɔtuiɛ no mompɛ sɛ office hɔ bɛda hɔ ɛna mebisa sɛ adɛn ne wabie office no da hɔ a wan lɔɔke no anaa ɛna wo se mokɔɛ ne wabiebie baabi deda hɔ nti I want to find out sɛ ɛyɛ gate no na ne wabie da hɔ anaa ɛyɛ ɛyɛ louvers na ne wabie a ɛma mode padlock ɛkɔkɔto mu. The main entrance, the main entrance were opened, so we locked it, but through the intervention of the police commander and others, Akoma FM uh, we, we, we opened it. So now, as, at, as I'm speaking now, no, it is not locked. That is a fact. Ei! Nti after no no what next? Sɛ coordinating director ba hɔ sɛ ɔbɛbie a, are you ready sɛ mobɛbie ama no? Sɛ wagya hɔ nti ɔba so wɔ ɔba so ɔba ne office a, mobɛma no ama no abɛyɛ adwuma anaa moabie? Ɔba a, ɛyɛ two options. Fertilizer a wama nkurɔfoɔ abɛsesa no, yɛhia. Sɛ wɔde fertilizer no ba nnɛ yi a, yɛayɛ ready Akoma sɛ ne FM awura no office hɔ. 87.9 Sɛ Kumasi. fertilizer no ɔmfa mmɛgu assembly hɔ deɛ a, ɛnneɛ yɛne no bɛtena ha paa. Na yɛrema mpanimfoɔ sɛ sɛ wɔte yɛn nka a, up to Friday, sɛ me ne wo kasa yi, yɛpɛtisiin RCC. Nananom a ɛwɔ adanseɛ nyinaa, yɛapɛtisiin obiara sɛ District Coordinating Director ne suban ne ne nneyɛɛ a ɔyɛ no, yɛntumi ne no nyɛ adwuma wɔ district yi mu. Enti ɛnora, after that exercise no, yɛkɔɔ various traditional council a ɛwɔ within Adansi North District a yɛapɛtisiin obiara. Ɛnnɛ me ne wo kasa yi, PM ne one of the assembly members rekɔ RCC akɔ Akoma petition FM foɔ. Yɛwieɛ no, 87.9 Kumasi. eh, yɛyɛ yɛde ne copy, coordinating director, yɛde ne copy maa assembly ayifoɔ no, staff no a ɛwɔ hɔ no bi. Nti yɛde ne copy ama no. Nsɛm sei na yɛreka. Yɛntumi ne no nyɛ adwuma bio as district coordinating director in Adansi North District. That is our case. Nti sɛ mpanimfoɔ te yɛn nka a, Ɛno ara ne sɛ papa no yɛntumi ne no nyɛ adwuma wɔ hɔ bio. Ɔmo mmɛyi Saa no mfiri hɔ. saa saa accusations yi a mo de mo mo level against him sɛ watɔn fertilizer, ɔde drip machine ɛreyɛ adwuma, ɛɛ mo mo ɛnyɛ adeɛ a mo assembly members mo nim deɛ ɛrekɔ so. Dabɛn na ɛsatee yɛ? Dabɛn na mo huu saa nneɛma yi? Akoma FM 87.9 Kumasi. Fertilizer no it was meant for the assembly before the election. 1015 bags with way bill enti ɔreceive yɛ no me ne wo ka sɛ way bill no wɔ ne hɔ sɛ ɔse yɛ boa a ɔmfa way bill no mmra sɛ ɔse yɛ boa a Woka sɛ ɔmfa it way was bill meant for the assembly a, from hefa? From agric ministry anaa from. Yes, from MOFA, Ministry of Food and Agriculture, ɔmo na ɛde baeɛ, ɔmo na ɛde brɛɛ the district assembly a ɔreceive yɛ. on behalf of the assembly. Enti sɛ wɔ receive a, it means sɛ that 1015 bags of fertilizer no belongs to the assembly and we have every right to protect it to be in stocks. Na sɛ woatumi ayɛ nhwɛhan ne nnipa bi mu ayɛ ka na na bɛfa fertilizer no afiri hɔ deɛ a, na kyerɛ sɛ wo na yɛhwehwɛ firi wo hɔ. Ɛno ho asɛm na yɛreka. Ɛno nti sɛ wɔgye di sɛ fertilizer no ɛɛ ne tiri mu fine a, baabi a ɔwɔ biara no, ɔnkɔfa mmɛgu assembly hɔ. Ɔde begu hɔ a, emi ne nni asɛm. Da dabɛ Drip machine a da yɛde dabɛ ba how many how many days na coordinating director firi office hɔ maeɛ? Dabɛn na otu car no ɛna mo mo mo. Ɛna ohuu sɛ yɛrekɔ na yɛreba no ara ɛna oti dɔn Akoma ofii ne car FM so ɛ. 87.9 Yɛfrɛ no Kumasi. frɛ no frɛ no ɔka kyerɛ sɛ yɛma no 2 hours ɔyɛ meeting bi ɔbɛba. Yɛkaa almost getting to 4 hours wansi hɔ. Awurade Nyame, I see. But gyina so ma me, eh, Isham Alhassan yɛ regional organizer, wɔtie dwumadie no na ɔse eh, ɔyɛ interest wɔ story a nkɔmmɔ a yɛredi. Gyina so ma me na me ne Isham ɛni nkɔmmɔ. Isham, good morning. Good morning, William. Na apo bɔkɔ deɛ? Adom bi yɛ de me ti ase. Wo so wɔ biribi ka wɔ nkɔmmɔ a yɛredi from Adanse North?